SOMPA secure dumio ewiabre ensem no eyebedemma na yesamufo asane nyina mu de aka no se yanisu a etesa ahweniwa wasom nso no ayesa takra edi aso nyina tie na yede toa se SOMPA premotobre secure dumie no kasebo wasana de toso adonu enson ensem edi mu akotina secure sanitary pad na 20 na 74 ya OBAAPA time ka ho wo maso yasena yede bre no de edi mu akotina abati bi ene se yebekwa kwadi nkomo ewa homa no so amane a eba no emunye de deeper life sofu bi yase full water poly tank atone so de asie no ene enyan sanso ene de ni betwemu asante mantem ara wo se mofu oba no se edwa bi e wo ho no mo meka sei so ame ejana hia ma so to so beye wahane akire de yabakoni ane ama ne bofo atwenkomo afa ho ene yewura Johnson asedu nkatia general chairman so na akasai say ebinom se galanse economy mampani won declare state of emergency no say ha eba ne sa eja betimi atom Importers and Exporters Association of Ghana one more kasa wa musi sese ni de cars no wa munya akra na bedu port ho a politics nti ni hajake na Ghana Gold Board nso de hyehyeye bia ba wo mo kyese wona wotu fom agudu ekura tumi krata no sa hyehyeye eba beboa wo mo adechia akwatia ena checherekete de go ahoboa de seta dom ne nyina ekọ ho no na sono mpanimfo bi de afutu ama se wono mo hweye Chief Justice here ya suspended no Mami Gertrude Araba Esabasa Kitoku no Nesam no Ora na po Dr. Matthew Oko opoku prempe wano so akyere na adwene e wonsem mu na e wasansem kroya emuno Yera Hamza so hini so kyese nipa osafata so otu franka de ma MPP amanyoko no ono so abodidin o eno ne afoforo ya amana ne de ka ho unimu se sa tomakisi ya eguntuamu wo mo hyada pa hya ho fa na nebinu ma asra bi no e man ben so a ye de brew ene afoforo na awiabre asomfo basa triple A mine ejapi APAM DADAA mene menuamo abena badu adepa kofi enafe OBAAPA nana ya kechre abusia yada se ye free original ye kase ye se ede amount ewa SOMPA 106.5 FM na abusia ye hyese wo awehusemi mu a ye kwakopie mu ewo eyetakwa inswayem na takwa inswayem mesininim ewo atoye emantamu awehusem we free ho ba ne se osofu pani a wopie mu ewo deeper life ministry mu a wo ye sofo ewo takwa inswayem wanu mu kire mu se owura ye wu sebio ewo ye bia wanu mu dwene ho a wanu mu ntiase wo mu tiase nso a wo mu ntumi enwene ho wanu se wo mu ho na sofu tawia ni visia be se aduonu enum 55 wanu mu ya ne se poly tank kakraka ba ko a wanu se mu duro be se 3000 liter poly tank o a ensuo wom se free hene ebe bo sofu tawia so at by force nuwati nananom siedo yamani boni Ebenezer Mansukudwo dudua na abo ne mrane DCE wano ane ane ni kwadi sa ensem yimu enkomo sanse de okwa aten de oba aten de ogina ho ankasa ene atentene ne na sedia na DCE ebo nsemu enchiremu ekira yen no anu akasa sompafo emu ntiai na wamu obi nim sa poly tank na ankasa no wosi wano sa no ayade dado se ebia na nafu adoa o se poly tank ni ensuo na agumu no se na bia ensuo no pese ehuru ena etumi huro wo bi nim se de eya e ma ni firi soro a so sofo no so se na odo moto se no wo ye de yo etumi ebehwe ne sa no so sa trans by force no wotumi eti nananom siado ne dia ye tumi nkire nanom no ena Ebenezer ka sei sofo yi kura mpo no wanu mu nsode a wanu mu tie dada no na wanu mu kwam ne ba ne mpai bodie a yeso obo bi pa deeper life sofo wotimi bompa ya akwankyere kama bibia etuatua na sedie na ade no akoye ye no obi nim
die enam so mesi pote na biniza mansukudwo wono ena betimi a kire yensem nim na yate ase na mom sade atakwa nsayem sese no ubobribri abo adehye awon potam ho na di suro ni hu aba betwa wonum so sanse sasofu a wonka bi nhemu pa 55 years na sofu tawia pore tanke ba se 3000 poly tank liter na etimi abɔ ne so saa ma na ti na nanom se do ne de adehye ne kiremu se eni enyan de ma wonom na wade mu kiremu esom yeyi enti no abusu yeyi ato ansam no so ewansam fufuro mu oba homa ne so pɛ ye bedi nkomo se Ebenezer badia ebedi nkomo a yemfa ye ne nchemu asantemantemo so ami post office ene ho ene yakogina edwadifo ye wo mi kasei wo mo nso ne gujempa de nyina ne se ahomachi ya yesi egyahyehyɛ bi akoso a enam so ama stores beye wo ha ne ekire mi kasei de nyina hyedwere be na wo bra sabre ho sem yesi ye no na yense ntwani kwame redu ɛwɔ no mu a wo ne empanifo edi enkomo ACO1 Peter Tete wono eya asantemantemu fire commander wo kire mu kwaye fa so a wono mo eteye Nura anajo be 11:46 no munya akọ say eja atoha nti on be du ha 11:57 on be du ya no na se ne on be femu abakra ye asem wa hwe fa kwa tender ni si na ye lay hoses efi wa ba na omedu nso na eja eda 192 wura bebia ewa na enye easy nti ma oye free ada 3 appliances bakufi menchia bakufi mamponten ena ba regional headquarters aye trematre na by ebeboy na nia eha adwen so say papa onwi fa nsuo no hydrant no ewa kasa ye assistant chief officer ACO1 Peter Tete wono asantemantemo fire commander no wie ye no yense ntwani ene wana womo shop sa hyehye esuedi nkomo a womo de adesedi emu ode ade ato aban no anim yasra omo se yati ye hu se na dumufu aba enti se mo bi wono ndo abeboa ya mo na yese fo mo so meboa ko se e don ja ye Obrena ya single parents wo mu a enye easy sa e din pa obrena single parents na doso ti yese sa ban susu betimi akoye mo aso a ka ye ni be so pa ntene ya de se dia be so kuwa ina mfom sa na mba ya na wo ja ka bia so wo bia susu se bia wo nye ina mfom sa na mba ti de e bebre na ebi mo wa ye wo penifo wo dem aye hwe wo mo aye papa no mo yare papa kwa na ja aba beja me nchen chese o ti se media share Eri adesmama eni awodo ekotie ye edwadifo ma meka se so ami post office womo shop sa hyehye na wote se womo ne yense ntrofo kwa me redu etwetwe enkomo na enwom sa asemu ya wunti no ye bekwa ahoma no so ne yense ntwani kwa me redu atwetwe enkomo ebusa nse mpempre die na esie kwa me wote me nka ma han Madio so ami ba sisi ade na esie Mini aba said enu anyumre beto diase ije ato swame magazine aye almani kwanta market ni mo no awira wo sam se ni nya me no kasei empenifu ahodo a wo mutum bababo aye eye swame MC yewa ansa wusu ansa no Frank ono ye MC wo swame municipal assembly no etumi ba ho na gino ene agedifu ina be kabo mu bo mo bia se gedi na no o betumi abo mo bia ma prices for mo ba so etumi aboa na mini aba metumi akate mpempia na de kasei NAGBO coordinators were a first regional commander, you were Peter, Tete, or not to dom, Ignano, Etchme, a buy. Obu born, making a cassette, a Janet, a conform, now so Japadi be in Hodma, Gedifua, and any 1 hour or Musto Hodohano, Etchme in your free more, I who some a Yamag for more, Swamianamani, and Quanta, and Gedifua, or more store Hodo, and if he shows a Hodwa magazine, will be more. Etinya baji na hono mukra omu enyama ewo hono ntabu ya menu kazi lemia
metumi aka sɛ awerɛhosɛm ɛna ato adwadifoɔ a ɔmowɔ sɔme mpɔtam hanom a adwadifoɔ no ɔmo nneɛma nyinaa ase afra nam so anɔpa yɛ ne disila de di nkɔmmɔ a na ɔmo kyerɛ ɔmo haw a edwa no sɛ bobi hɔ nom a na ɔyɛ ɔbaatan afei wɔkyerɛ mmɔfra so adwuma ne mma mmienu ka ne ho ne kunu so wuru koraa nkyɛeɛ ne mu nyinaa yɛ nkurɔfoɔ a ɛne ɔmo di nkɔmmɔ mene wo ka sɛ deɛ saa bere deɛ ayɛ awerɛhosɛm de ama wɔmo na yɛne adwadifoɔ no bi di nkɔmmɔ ma ɛmfiti sɛdeɛ a wɔmo ɛti ɛka wɔmo nsɛm de kyerɛ Kwame oh ini aba no gyina so a aha yɛde ka tie adwadifoɔ no deɛ no na na mebusa sɛ wotietie mu no wɔn mo sɛ deɛ paa na de sɛ agya hyehyɛ yi ɛbaayɛ mini aba egya no deɛ dodoɔ na wɔn mpɔtam ha anaasɛ edwam ha no ɛkyerɛ mu kyerɛ sɛ anadwe no ɛna wɔn hu nsunsuanso bi a ɛyɛ light no wɔn kyerɛ sɛ edum anaaso na ɛnum ɛna pole baako bi a wɔ ha no deɛ wɔn a wɔn edi ho adanseɛ sɛ ɛtɔ daa ɛma wɔn haw esan sɛ pole no wɔn hu sɛ load na ɛwɔ so no ɛdɔɔso nti ɛkɔ a na aba saa na ɛde ɛwɔ ha no mu a kyerɛ bi a ɛgya no tumi porɔ egu nkyɛnsee so a kyerɛ sɛ ɛha adwene nanso wɔn fɛla tisifoɔ ɛma wɔn bɛyɛ ɛho adwuma bɛtum saa bere deɛ wɔn deɛ wɔn ani a anaasɛ beebi wɔn de wɔn ani hwɛ nyinaa yɛ sɛ light pole no anaasɛ load a na egu so no ɛne na ɛde wɔn anya akɔfa ɛgya hyɛ ɛde abrɛ wɔn ɛwɔ ha no. Yo, Kwame, you better say papa ne wa mane boko so di echi ma de besie bia no na wa ma yaso ate. Adeshma ma ni pa ne kasa ye yense ntwe ne obuso atante mantemo. Kwame retu ene ne di nkomo yi. Ene ye frɛ asante mantemo. Say omumpe ensu those things the bia ebema omaye a bit comfortable and safe. Honorable Namumu put those things in place. Eno honorable Chiwete Kala Tuna Haba sola mrasha badwani owo ho na wakasa yi Abusia yetwa ensam no eso ewonsam foforo mu de ama na the Importers and Exporters Association of Ghana IEAG wanom na accuse wamusit na say eniema bi sankra wanom adwumadie mu enam so ama wanom nyuma no egu wanom se wamo eboka wamo se wamo ankasa enya wanom sika wamakra eniema abepiem wo mayimu ye porto kase no na enkanka kase na wanum de amanyosem afare niema ne ho wani beba ahoso no na eboa ya gye no wankasa no kwoton papa kokofu odigya okra utumetua ka na wo kra firi obi maso bepiem wo mayi no wamutimege besa times 2 na okra no ho adwiriw enti no wamude enabi to ho na no so na se wankwankwan kotua pe yase a ohye ka no no makwato an fofo lefo e wodwa so ade ama adehye na yei ena kuoi sesese ni de wo ya kwampo a no waye ne kese na akasa agigim enti wo ma ye ne kese enti wo mu kasa kire Ghana mpanifo se wo mu abre egu wo mu nwuma ekoi kasa kire mu sesese kura no sika ne sesan ye ni mu no sade wo benya dollar na wo besesa no na watumi ade akwafa ne ma no ehwa ye den ade ama wo mo enti ama wo mo bre wo mo se wo hwe emra eno no ebo import anasa importation eho ban na wo hwe mu a enkanafo be se aduosia 60 days ena se obi kra bi free wo man bi so ebe pie mu wo man yim na se sika na se duty wo se mo ye no anasa mo je no 60 days ne so na se wanya eno ne yase ya ba no ohyen enso se sei wo mo ankasa hye wo mo ho so ade aba 20 days enti 20 days ne so anasa 21 days ne so na se wanya pe wo mo se wo ka no ya ohyen ene ne makoro wo de ba ye no enyo ade abiew na adwadifo yi kasa kire mu se sei no wo mo di dwa wo mo ne manyina eba porto emeja wo no mutimi kire no se ayi no wo mo se paneti ne chewa when to yakura na nasa one mo anye okura ne be 6,000 to 10,000 dia one bejo wo mo so wo mo bre enya asem ketua enti sese no mo kasa kire mpanifo se one mo mira mu fama wo mo esanse sese no mpanifo wo mo ye adwuma e wo port no ho no e kamia ye se ense so wo mo achi nyina ya manyonsem nsa enti na asemasi na de ne de hye bi akwhye wo enti aye ni na yedupi nipa ni yedupi nipa enti wo mu ka kire mpanifo say sa 60 days grace period na ye de ma wo mo no a wo mate so about 21 no wo mu sanfa nkwato de da
wɔn ntan fanko to 60 days na ɛfama wɔn enti no the importers and exporters association of Ghana wɔn na ɛkasa yi wɔn so wɔn de wɔn nim sɛ mmara no ɛyɛ 60 days grace period wɔn fanko to wɔn te so about 21 days grace period wɔn mpɛ esan sɛ egu wɔn nnwuma a wɔn ɛde ɛyɛ krataa yi apie mɔntina wɔn kakyɛ mpanimfoɔ sɛ sɛ no sɛ wɔn ahyɛ no man ye bibi amfa mmoa wɔn so kra nneɛma import nneɛma export nneɛma no ɛno na ɛboa ma Ghana so sika nkakra nkra free ho ba no mpanimfoɔ nya ɛde bɔ mbɛ yi mpomase brɛ papa bi na sɛ manya ne saa no obi abu fu dwalai ɛsɛ ne wankra hwibiem wɔn ma ne hwibiem emapiem wɔ mɛma no wɔfa bibia ɛnkwa sika kakra na munya free no ɛbɛhwere wɔn ɛyɛ saa na akɔyɛ sɛ deɛ mode ayi kɛntɛn akɔ nso a mo anya hwee na yɛto akasɛ bɔdo ɛso yɛnyɛ nim sɛ yɛaban yɛ ɔte so yi ɛne swade hu sɛ wɔn a wɔto fam agudi a wɔfa kɔti kwan so na wɔn ni tumi krata a wɔsɛ yɛnsuwa ne yɛnsase no aban no ɛhwɛ nim kwan sɛ wɔbɛsi wɔn mu nyinaa na kyɛ sɛ yɛnsuwa ne yɛnkwaye a yɛnananom ɛde agya yɛ no yɛtumi abɔ ho ban paa na ɛwɔ bra saa asɛm yɛbɛto odwa no Ghana Gold Board for ababonten ene ya atro nkrata de abasem se yehwe fom agudi eto no mu a ye wo mo kuta tumi krata ye beka se licenses no sankofo de nyina ene wo mo de nhihye ye kura de abra wo mo a atadwufo wo mo ate de ne pam na Ghana Gold Board for HSM enkane no na yeto gold wo edwa manso a na chese 1 pound bia no na 832 Ghana cedis ane na so ene wo mo de bonus abo just wo mo diskani bi aba be ka ho a ene ya me ka se sawukọ akoton ugodia wo benya 9700 enka ne yeto ne 8868 Ghana cedis nanso ene yi esanso wo mo de bonus na aba nti no wo koton ugod 1 pound say ya na chese wo benya 9700 Ghana cedis ya wo mo chese we eye enhyehyeye a wo mo ede beboa ama wona wo kutatumi krata small scale miners no na wo mo tufo bagudie no wo mo so ebetimi asankwan na wo mo eto aso ekyerem se sebeyi a obi eye na adwen so obetu fo magudi a obefa kwati kwan so no wasi yensu ano wani bi nyina eba be hyemu kina na kyese wo mo etimi abantem aba beje wo mo licenses wo mo etimi aye adwuma mo yabo yensu ne yensase ne yenkwaye eho eban wo mo eto aso ekyerem se efri enne ya mi kase yi a ekono wo ye small scale miner na wo licenses a wo ni tu fo magudi a ene wate den na papa wo ba be sankwan bo mo de ase 1 pound no gold ya wo de kodo wo benya 9700 Ghana cedis se wo man to no sa de na kese wo bu yebu esan se san hyehyeye yi efi Ghana Gold Board ho na aba na wo mo de wo mo asem ebewie kra no en wo mo kyese wo bia nso a small scale miner na nso obedi gold beba na obesi obesisie no wo mo se mbra wo hodo mo ene wo su ebedie na nkrata nipa ne nsa hyase no eye Owura Prince Kwame Minka wono eye media relations officer Edma Ghana Gold Board ewie shanon so se SOMPA 106.5 secure kase ebo no na yede toawo afiri akirikyiri ne abenche nam ye affiliate ahodo Adamfopa Radio France Abrochimamu Paris Afe Kingdom 106.1 Mankesim emfimfini mantam wo mu nyina efa bi no Facebook no so obetim de wadwenkyira akwa akogya ho SOMPA 106.5 FM ya na de akra no asoso na galamse ya ho ana wede Gold Board mpo na so galamse fo wo mo ye wi a wo mo kokotone wo no mo tone a ya na wo mo pesika na de agu wo no mo na galamse no eye agudi a yetuna mfamra kwan so wo man yi eye adekase a ye ni abra ye pese ye ko pa enam sai so ma abandada no kura ka se wo de na konwa to so enso ekwewie no wa ntemi anko eno na abanfofore ba ye no Ghana fo ebo ne to se wono nso ebe yank won fa na konwa nto so esanse galamse no ade a wo de hyebo se obedom na watu ase na Yewura Johnson asiedu nkatia wona yetikyene ni edema kyene yamanyoku no wo sesa de Ghana fo esi kase broni bese state of emergency eno te se de yetu yemra ne nkyema ye de buman no yetu eno ato agu na mampani kura asore na konwa so na se obi ante so ndi se yekoye ne saade a ene na se potoka semwa nkobeka se it may cause more harm than good. I don't subscribe to
the declaration of state of emergency, as some other people are suggesting. I don't subscribe to that at all, because in your frustration, you can call for certain measures that when we begin implementing, you can live to regret. I'm not sure many people who are calling for a state of emergency have actually lived under a state of emergency before, because if your intention is to deal with Galamsey and you declare state of emergency means you have suspended the constitution. People can shoot and kill at will. How you guarantee whether those who will be shooting and killing are the ones who are fighting against? And no, General Chairman, Ira Johnson has said Dunketia. Chiniama Yoku, Wamutitinania. A Vian was saying, Comobinam, now where they will try Bashiano. Yes, sir, Chief Justice. 1% womu yi no nom ne ehwade amanfo ekwa nyina no ana wom de komba no kwa su wo mu ko edwakora eno ho nkoma na wo mu die ana wo se ye fa ye mra na ye de bu man no a executive am ne na ye na adwuma ne mum se wo mu yi bi edi na firi ho enam se woni wo mafanti no about the removal of the Chief Justice. The executive has done nothing about the removal of Chief Justice. If anything at all, the executive is undertaking their responsibilities as far as upholding the Constitution is concerned. So the executive, to my mind, has not done anything by itself to try and remove Chief Justice. The Constitution provides for the right of citizens who feel that a state institution is not delivering according to its mandate or responsibility. They have the right to do something about it. And in the case of the judiciary, the Constitution provides the way to go about it, that citizens can petition. And once the citizens petition, another person who is elected and is bound. And Semno and Ira Johnson has said Dunketia, what boy munchirimu. Edi achire SOMPA kase no ebusuya yada so agina mu ewo ma me Gertrude Araba Esaba Sakitoku no my Chief Justice ya yatwe na sensen nsemu na ensem na mu no ana upie mu ewo menhia South Amrahye bedwani ya ho ayo ononyafo Dr. Matthew Opoku Prempe aka Napo wano ana yade no eye running mate na amfa 2024 no ebra Dr. Haji Mamudu Baumia ekwajira mu ma MPP amanyokuo no na sɛdeɛ wɔkasa tie wɔse sɛ wadwene ho a wanti asio ekwan a petition no ɛfa so baayɛ ɛyɛ Chief Justice ni die yi yɛse petition makoma tere ɛna wɔnom petition yɛ ɛsi yenyi no esan sɛ wei anyway ɛno ayɛ ɛyɛnimsɛm na wɔse deɛ wanti asia kora ɛyɛ Council of State foɔ sɛ wɔn mutimi tena asia yɛ nhyehan ɛde saa petition ni tu mu no Wadri Council of State in Benifon one diasie was a petition when Kanya petition be ampua. One of Tanasia, added to move a quarter committee as a woman shamu, see a you know, and to the Dr. Matthew Opoku Prempes away a sad or so no. Naira hoy, a bionso was it a very, very disappointing, and a bionso was sick Kabi Mamin Kabia Memon was it say is under threat, said Bibit Missia. May maintain some nursery. Wadri Council of State in Benifon one diasie was a petition when Kanya petition be ampua. One of Tanasia added to move a quarter committee as a woman shamu, see a you know, and to the Dr. Matthew Opoku Prempes away a sad or so no. Naira hoy, a bionso was it a very, very disappointing, and a bionso was sick Kabi Mamin Kabia Memon was it say is under threat, said Bibit Missia. May the name maintain some nursery. Copy say crowd times here the board Chief Justice Square. I bet you say. Now the young yakes here a decay. I say Council of State we hear some crowd times. A catcher President Zamba and mean to suspended Chief Justice. I am here massive for me. Yes. If say Council of State no so no. Let me just say the true phobia was what I pay Muka at President Muhammad. Say in some the worker we would dear. This year the go. And some years some of the board to justice. Yes, I mean, you say, you did be the sounds and not to me so near the local court here, will be the Dr.
Dr. Matthew Opoku Prempe AK Napo we ya na SOMPA kase ebisa ne se doctor say 2024 only Dr. Alhaji Mamudu Baumia ene kwa ya antakri ose an na afi anyankopon ya adomu a 2026 January 31st musu kwakwato abayi flag bearer empanifo pina na wanu mahase a ene kura no Kennedy ohina kompre kwa Japan ekwa filing nkrata yi na uda so gina Dr. Alhaji Mamudu Baumia chi was 100%. 100%. Bunia ni akakia. Se party nipa kakaka na nipa bebre na ebompae se Dr. Mamudu Baumia fa wo tita. Na ohwe mu nyina na you say there asema dey papa nipa pini se kuku da mo party mo nkwata Dr. Baumia ni se che mo fa da koda. We are be catch up I am show. We go for the office big baby eso so wanti na ne da ya oso ye ne se one me ne nko no me nye bunyayefo ogo bujira ngira dede kane na se madam for dede kese pa kra ne dede apaye no da for dede kese we bi aso ya ko ni fi Openi okasa ye ayamrahye badwani a wasoma de hye a wanom ewo mensia South abato ompeso so wasante mantamu Dr. Matthew Opoku Prempe aka Napo na yeda so agina MPP amanyoko enwo nsensemu yenim se MPP ameka sei akwanya ba beda wo se wa wo pese wutu franka edema amanyoko no obetimi de form sakoya enra ene ene ya kwofo ahyase ya wo ede wo form se eko na ewo bra central for any member yo wo communication team wo NDC amanyoko no mo Yura Hamza Suhini edwetwe nkomo no de tu dwa so wona de ne support nipa o free se obetimi de amanyoko nanim na 2028 abato ayekotuei obetimi di MPP amanyoko no akọ enkunimdie mo no eyo mampanyi dada be de ekire Dr. Alhaji Mamudu Baumia wose ne enti okasa ne papa ne wodisani mu ba obre ne ho ase otie nkofo asem seni asem ne tie bia no ode betu nanimu a enya ade a obeda na tikwade a kire wo obekire se obeye na wafa kwan a obefa so a obetimi aso ano kwan a wo kire se ka ono nko ade anka ganafo yemfa ye support no emfa mo mampanyi dada abede ekire Dr. Alhaji Mamudu Baumia. If I look at those who are contesting to lead the New Patriotic Party, not because I consider him a big brother, but in all honesty, regardless of the kind of challenges that I have enumerated about his candidate, he stands tall. To be very honest, he stands tall. I think that his temperaments are good, not unduly aggressive, calm, collected, is something you can give him. He is focused on the bigger picture of actually providing leadership within the New Patriotic Party. Commendable. And so I have no doubt at the end of the day, the delegates are likely to give their mandate to His Excellency Mamudu Baumia. And he is best suited, considering the number of people shown interest in contesting for the flag. He's best suited than any of them. As to whether Adishma Mani Pokasa Yura Hamza Suhini Wado empenyufobia wamo eka NDC amanyoko no wana wakasa de ma wamo de ne yekote no ene wasono no a baabia wogina eho ena ne ba no nso wogina wasono amanyoko mu ana eda so gina na we Dr. Kwasi Nyame Bafi wona NPP national officer asanso council member na wode nsem bi to so no manenim sa adechen prime minister na wono moko no wo besrada se wo mo bibi ebo ho ban a wo mo so no ho ban enti wo mo nto watimi ne wakam nyina ntungu na wo mo nka wo homom se banua ba ko sansemi wonam a wonya adaje pa ebo asundwe hu dawuro ewo wo so na manyokom sunyane penkwase bono mantemu eno ye sunyane is constituency eho na Dr. Kwasi sei o kan sa asemi se be kono de ba ka se yinyina MPP mba nti ese ye kasa mu ye hwe se internal contest the main enemy no ye ho MPP NDC for and ye no mo ba be ko kasi 2028 nti ye ko presidential primary ese ye hwe se ye nkasa ntia ye ho ye project ye candidate ye support no may emphasize on the strength of our various candidates eno na nyame adom na se ye cross 31st January yetimi so anya yenyina ye ho ababa join yetimi awene presidential elections no nyame adom December 2028 obi awapa ba obi na ba mu bibia meka eno Dr. Kwasi Nyame Bafi sunyane penkwase na wode sansemi etudwa na wi assembly members a wono mo wo empotamu ho
enso ede wo mo de eto so eda asese edi kan yedi asarama otwede mponyankopon se wayi yemboafo mayen se meka se yemboafo a ni na papa doctor nyame ba fi wayi ne dia bobo ayen se omra na ometi sufre no ntimi mo ayi kakrakra ye man charge bia se area kura yesum but se onim se obetima leader papa no de wo hu se area se mi betima yesum a ana sumu okuru no mu a se obo asan members with boba ebetima boa nti bobo ayen se kan atadwe yesi yatede se meka se yatede a kotokuru mani na atede fi se fa ko amegina kotokuru mu fo adawroma nti na mitimi ekasa mframa nti o mo na atede we amedi ko yiso no mebo mama ne se doctor eni hia me no de adi ma me se me mfa me bo me area serebe ya ne o man ketenketi bi ekoso a enye no ayi ne suma se no de so betimate nti ene gisem pa na de ka no se nyame o hira doctor na ne nsansan so bi so na o kakasa bi akire bi na eye bobo se ma na nkoso na mpuntu bi ana o de ba ana de fofo bi akora no a enye papa maye na ensantiminka ne mfa nkoso mre ya brabo eno ya de hia wono ya assembly members a wo sunya ne penkwase bra doctor Kwesi nyame befi NPP national officer no ye council member wode na sundwe ento abodo kopi ho ehon komo no bi no Nene adehia wanom so awa kronom eno no awa soame mesene ni wasante mantamu wamo so na ebo abaswe wamo si wamo hubido jai wanom si abanya ba aban kwa MC yaba kwa enso wanum MC yade a waye wam so obi nya bi da enti wam nya ni deni woye boy wam so wam wantoma high target quality wine ni bia enko wam so wam de betru no dododo wanum MC ayo nonyafo Frank owusu ansa wanum si nansan upie mu awakro no mu a wam pipelines ni nyina it was damaged na chasa na sai ensuo ne pepefa ho afei ubedru ha na nam gatam na nam baba entinu na ensuo ho ayeden papa awakronom suame mesini nim na adehia ni kirem se MC no ebra wo hu ne sa no wanum se wankwa aban ho wankwa wahini bia ho wanu ankasa yi ni botom sika ema wanum yensiesie ema asesei adehia wanum awakronom so wamanya nsuo adidi womudwuma water is life nsuo yankwanti sese wamani age asa MC no ayesa de adiama wonom wamusi BC da na empanimfu a wanom wo eye kronom afei small honorables assembly members ya wanom nyina wo ho no kirase assembly member eyo ononyafo Elvis nyantachi doduwa na bonemrane yes madam wano ena di adehia ni nyina anim ebo MC yi abaso Sadia ukana yampa baby plug for ye adwuma wa yi pipe tumi leki wa be na otwumi yenu na otwumi yensa ne meye ba we na no ya wada na du be 12:30 and ye from the pipe na pipe e from my ba ko fan trola ya bona baso pa ye na wa water supply ho mi bedu awa no wa no ba to pipe me na mi se e bia bedu dembe boso me anso me free MC onambo Frank usu ansa small boy danger adwuma wo bo no wo fam ya no just wa amfre no na just wa anka etimi dem kan pen say ya tede so a ya sori eda no ya bo da de ba chi fia na na omugina so ya adwuma ni na wie fia da nwumbre e bie nsuo edemaye nsuo na elikisa no etimi de be moso me etimi tutum obenza manfo de ade echi pensu ya na so fom nsuo no ya no tetewo no enti sa biem enti na ya ni bi sempa na so mampani John Doma no ya yi nkura na odum bi man enkura na bo adwuma nkasa titiru ene Frank Usuansa ewo so me municipal enti no se de nipa ya de a wasa ye enti kronom swame mesini ni masante mantem adehye no ene bo onuanyamfo Frank Owusu ansa wanum MC se waya de a de okasa ye eye onuanyamfo Elvis nyantachi a ono so ya assembly member edema adehye a wanum ewo kirase ene okasa ya wani amani boni bawa bedu edi sansemi mu enkomo na yade kasia no kopiemu ewo kuayom make us a deputy minister for food and agriculture you no kroya yem rashe bedwani a o ayewa so West Wagon honorable John Dumelo wade nsahwe kwa kopiemu wo bunu East Mantemu a ne nyina ene se wo hwe ama kuayom nsem etimi egina abrane sebe ye nuane wo nsem so ebetimi akoso ewo omayimu a yenko obi ma so nkope nuane emfa ma omayimu si e babedie na no eka ho bi na wakwa kopiemu ewo bunu East Mantemu a wade sa nsahwe yi ekoye nyanim se aban no de hye bi aba
yes feed Ghana project ɛno no ba beboa ama yɛnua ni nuane no wɔn bɛhyɛ mu nkna ama etimi akoso na wɔbro kodu ye no okopiembo ɛwɔ Regional National Service Authority na osanso kopiembo schools awodo a ɛwɔ bunu East wonomo na wonya akwan ne nsentwofo di nkɔmɔ no wɔde tudwase na ani agye pa so kopiembo schools awodo ɛwɔ bunu East mantem no mu a ebi mu kura hyase aduafuo sɛnea wɔn ani gye ekuayo ho no wɔse ɛyɛ aban no ani swade hu sɛ sankofo no ɔbɛboa wɔn pa for one farms away. Now, we call National Service Farms one. As I mean, when I mean, a little over 300 acres of maize, of ebro, or sanso, facilities over to my dry ebron, and so I'm very impressed with Nyamami Hunwo National Service. Ya sanso aba a secondary school institution in Kranza Technical Institute, Obono Easter. Once we all farms over ebro, and at the end of the season we'll harvest bee. Now we use school no one sounds so atonbi into Ian as a ministry no or they are born with some certain implements or certain inputs into a farm service centers no and Bono East being the bread basket Ghana no definitely a study ACB schools na churches will be to access them farm service centers will be to then expand. Adishman Mani Pokasa ye Honorable John Dumelo wano Deputy Minister de ma food and why on from Swobi. Cryo, ya, betimi di enuane and a face kakra bro bottom. Sebajani be biana bababuno is ababehwe ye dwuma dia ye difa feed Ghana program ho na sa programming ye ka de hwahwaye ho se ye ne ye regional ye host o mampanye enti ye ni nso so edi akire na de ba kwa ye hono ne se sa programming obobo ama ye nuane sem abefre no food security akosoro pa ye if it say uye oman na waduane sem enkoyi a ya na mre mpem bebre odan aman foforo but sa program ye roba amagana afa no fa hodie roba mabuno isusu ye nya efa hodie enti ye bes mabuna ba yabunu isise ba benya adwuma nyina kua nso so eya adwuma wo de ho hyemu a wanya adwuma obia emfa no ho hyem na onya adwuma nye uye kua ubenya sika de atwa ba school fees uye kua ubenya sika de abo bra Adishman Mani Pokasa ye Honorable Francis Owusu entry ono Bunu East Regional Minister ne ye kotie ye no ene ewie uhia secure sanitary pad so ya baba wa fe no wasi unyinta so na bebu nsa bosome bia de a ahote tama wo so de siesie wo ho ene secure no Ghana ha ya na ye no na esan so ewo pe cotton a esamu no ebetimi asoso heavy flow kra amana ye je enti ana wa hye no nso sa emfa ho ene gemanyinada obetimi akọ abaisete adaisete a obi ehunu se bibi esi Mama Excellence Cosmetics asantimantemu de wono na akoso aba enti adum pizet ho ana kwada so estate taxi rank ho babia kanena sempa pharmacy wono ehwa ape na wojo de ene pempen so tofo eno ana wo moton yeso de hedwa edwa no efi papa tontina 74 T74 asen na mekan kane tete dudo no yana na mo se tete atempa no babia kwampane da yensamfa ho biu na yenya home de amakra minim yade etetew so ene afibia eba ana de bosome na eba unyanya tonche na 74 na T74 no bi nnomai anka immune system na nya hoden akonti anyare wa hodo nyina se ukasa uhome na pampan wom uyem ekuro etu ana wo de ne yafichi kuro mu hawo ewa na abo ana wo de kura ya diagnose wo hu se HIV wanya bi ebia na de ne kidney yare ewo brebuom ana hepatitis doctor timi aka kirewo asma na uhia 20 na 74 ana T74 no ahyeta ewo baabia na mom wo ba pemfo ana wo makoda no fo de a menkamfo mawo sa na woni mfinhye dumienu so a enko ho baabia ye tonro say ye leading pharmaceutical shops no ene emo licensed herbal shops enye na ho ya na wawura ho awie enye ononko ene ya fast dare bia mema time herbal mixture midofwe say ohodo do ne ma nkoyie nsuo yi ni ti ntotoma rewo na ugidi se wanya etidi ya de malaria de a edura no eye ba kope eye time herbal mixture me ba cho se unya etidi ya de no kro no a unya ebia ntutumi wi wo no be wuse bia
kwa bia so etidi ya de ndie beba enti bomode na pet time about mixture ni si wonum na bubo bia seba ya ebesia no kwan na etidi ya de no emma wontumi enidi ene nti wo se tia na etie wo mo so wanya nkofo ya de bi there be a time about mixture and afei hunam ya general body pains eno so ebetumi etu ase o na de edutwom kura ne se ye the time HH mixture ne capsules no enso de abedwa so bedofo se unya sai nre mienu kabom na wonom wo say yes OBAAPA makachro wo ye bemba wo jo so oti yawo e wo bemba no mo wo jo so kitinkiti bi na ba ne nyina no a time HH mixture ene ne capsules no wontimi mo adwuma wo mpamo nti wo da wa ne yesumu ato ba bi esan se wo adwuma bo no e wo fam wo wato graphic no obi kinkan dia ma o da bi bema e wo so bo adwuma no oba no e ma o mo opiafo a time HH mixture ene ne capsules zo kabo mo obo so obegina wo nanso abrane oba e wo se wo siesie ayufio makachro se wo yo oba na se utisi abonte wo dress wo twu wanim ene ade weeks 100 cities ne ade wa humpabo a wo hye tese ye calculate a saada no sika wo wa spend wo hunko ano enye sika ketwa na se ayufio ho no unsiesie ho no mo de a ene ye mfio so wo yo oba o tese wo de ahwofo de pie na mom ayufio ho no ne man koyie so wo pesa ayufio wo tibi chisa na pampa bi nsuo bi egugu wo ne nyina bekode a time wo mu enredi bi na meka fo ede ama wo bomode a so yo ba obepe bi anom be ma so wetimi apebi anom ebusi immune system no nkomo ano emanitimi ejina abrane enti conformity shop herbal shops bia e wo memo afana be bia no wo benya ebi ato ana wetimi afre nana owusu otafrija owusu agema ye otoso ebiedu e wo 0244 417 669 0244 417 669 now when time for any enkomo ye nyina so wahu ana ye di nkomo yi ene ma menko ye wura yosen ho we de me de okọ abake ene OBAAPA kurom dunkwa na dunkwa twemokwa atimokwa abatompesua no eho na onabo Isaac Yosen wo ya bankra chepeni no na peni ye se chini ya ban a wote agwaso amampani John Dramani Mahama ene die nim no emfa ho ne de sasabro eyabrewa kotodwe emfa ho ne de abandada no eka wogya no ho ma oman beye kadebo wosa na hwene so se wobedoma aboa na enema sesa ne nyina se ufiri twifoma poma bese akodunkwa ekwan ne nye timamufu asu na dama nyame asia ba behwe won ne no eno na bo kan we akwan asem wo twifo timokwa NDC amayeko ye papa John abayno de akwan sem atuna komaso aye tumanamo and the washe Ghanaian Times about Bontin on the 16th of July 2025 here through the Minister of Roads and Transport advert omo ye no ohwemu a twifo praso asen fosu road 20 kilometers enyina se ateku achempim road 20 kilometers ewo twifo praso township road extension 10 kilometers then Enyinase Enclave Road 5 kilometers. We akwanya yame adom aban baye odiama contractor yame adom sa kwan we nyara no ebehu se machines egusu a contractor eye adwuma. Honorable Isaac Yosen we aban krachi ewo atwifu atemokwa abatompesua no so ne nchen ene ekoye yenyina no so na ye na ye hutia wamranye aboafo nkrato ye ba bewie kase no Kweku minim sawaye she me kraman nane na so ebony show ho embaso Mane Honsepeno. Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermints, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermints, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom only and then it's not on, but double does got as a condom.
Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say ye prostate. Na baby omu tibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo de mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate de. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se obehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so de. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters baby friend share signboard no. Wudru na obusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo de mu fo. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag mi. Bra aden ena so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma. Hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. Tontonte yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se brebi beba ama tontina 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho denden. Tontina 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tontina 74 menya hodin mennom ne dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana baby eto no bia ubenya tontina 74 yi biato. T74 yi enye ma oba a wafa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadi nkratoa yi atom. SOMPA TV Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa mpa yada se wanya hodo anya botre atwen yen amiaje aboafo krato aba yetoa ensem no so ewo nsem foforo mu ede amawo emrahye bedwani a wasoma de hia wonom ewo Brekum West ononyafo Dixon kire ana wone na de hia edi dwumason yi wose ebra na wopre eye akonwa kase se emrahye bedwani no wo hye bose wo ba wabebo futuo bi ade ato wona abo ade hia wonom ewo Brekum West abato mpesua so enkankan mofra wonom animade nanso efie enibie na uhwemu a STEM education ya wonom ade ba yeyi sede empanifo anitini achochowuro asom eje ne yoyoyo babamba niti na hu behia pa se wonom benya fan bi di ato wonti wade wase ayoyo ama wa launch that fan no wo wieye book anase ebia office bi so a wonom di books ahyemu ma no wonom ebia no sompakase ye ne no atwetwe nkomo sede Ora David Owusu ansa ekasaye eni. Science and mathematics ehu hia ema yedamre mu yasetena mu esan say science and mathematics no ene yakeka bomu a yebenya technology na say na ha na yakase ye ma no yebemo amako lesson teaching ena ye ka hono nko ana
yɛbɛka akyi ɛkyerɛ sɛ technology no yɛwɔ no ne nkyikyɛmu bebree a nkora no bɛtumi akɔ university akɔ akɔsua ɛno nti ɛnɛ de yɛ a yɛhyia wɔ ha yi a yɛba bɛdi saa adwumaso wei de asɔpɔto yɛ mmɔfra no sɛ yɛbɛbɔ ɔmo aba so na ɔmatumi asua science ɛne technology no ɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa ma yɛn asetena mu wɔ hanom yɛsikasɛm ne yɛn mpuntuo akɔ nkan paa ɛno nti mɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛhoɔden ɛbɛtaa saa dwumadie wei akyi na aboa ma yɛn mma no ɛne yɛn mpɔtam ha ɛne ɔman yi nyinaa no yɛtumi adi nkonim ɛwɔ ewiase no a ɛbobɔ ɛba ne mu. Mensini opani a wano wɔhyɛ enwumasua ho nsɛm so ɛwɔ Brekum West Mensini no onuanyamfo David Owusu Ansa ɛna okopie mu ɛwɔ lunch no asibi ɛwɔ gyinagyine mefiritua bodam yɛ capital tan gyinagyine ɛhɔ na dwumadie no ɛkɔ so a pani ɛkasa asie yi ɛno akyi no DCE a wɔno so ɔhɔ onuanyamfo Collins Asoma wɔno so ɛbɔ mmarahyɛ bedwani aba so sɛ wɔde wɔseɛ ayɔyɔ na ne bɔhyɛ a wɔhyɛ yɛ no wɔde so Nia yehuni nei aye abakosem chama ne ne mpanyimfo anisiade hunu na ye MP Honorable Dixon Chiredua bra obo apro na oye ne politics no afiduru a kora ebegu ne nan so epe kwan akotehye aya na ebro aduonum na probom no hu sen kora more than a hasa omutiminya admission nanso so sikatua no ye den mo omuntimi enko ntoaso school no MP fato no ho so se enedai yenhia na yempa ho ntoma na yemmo foto emma nkora Brekum West communities ahodo mako aduonu baako no yemmo foto ma omne yemfa nso mo ase Ebra DCE mekyerɛ krosini bedwa no ekrachi ya wasomade hia wamo ɛwɔ Brekum West onuanyamfo Collins Asoma ɛkasa wieye no ɛnamrahye bedwani onuanyamfo Dixon kwabena kyerɛ wano ya wɔhyɛ ne bɔ no wadi soɔ na wɔmapa ho ntema fɛfɛɛfɛ ɛwɔ gyinagyina no wano so ani ama ne boni amansa suma krofoɔ ɛkasae me district chief executive edikan apaimu akyerɛ botae ntia yɛwɔ ha yɛde boɔ baako ekum enoma mienu ɛwɔ Brekum West de edikan de sɛ ɔman bia betum pɔn a na enwomasua edi mu akotene na sɛ de DCE kan yɛ no oba ye Brekum West ha yenkwara no beko eye primary school awie akọ JHS awie akọ SHS awie na mom nipa ebe wie eye SHS no omo benya akwanya akọ university no enuru ohamu abupen aduonu less than 20%. Enti se nkwara pem ewie JHS a omo ko secondary school no endura ha nu na jese be ya he wotwe de omo wie SHS a omo ko university enko nursing training enko training college saafo no betena fia na asan abeye hawo amawofo ene oman enye sa awofo no tirimu na eden na mom foto a ye de betu admission fee no eden Openi a okasa ye yemrahye bedwani osomade hia wanom ewo Brekum West abato empeswa so wobono bantamu onanyafo Dixon kwabena kyere na ye free Brekum West a ye call Brekum East mensiri emo edwadifo ya womo ewo Brekum Rollins market wonomo ena womo de ade sede to aban no animo womo wie ya womo simrahye bedwani ewo ho ne mensin krache panyi ye wo Brekum wonomo sade sede kese pa esan se womo dwa no womo wie o nenso no se womo be bie pono ho ama womo akotene mu ato ade no akwakwa ya asan foforo nti wo bepie mu ewo Brekum East wonomo edwadifo no womo tika kwanchan kwa ho ne ade a ena womo eto wade a womo kyese se ka kra eba empepi no womo nkoda womo ne nam woni ade no wohu na akwakoba obi na de oye ne ade aba womo de ade sede emu ode ade ato aban no anim yesa nyina ade se yesram hu ye mobo na yesa yedwai adana manfo hey guest house binya ne gero ne dana he no de ne ba yete ya nsu abuye awie ahye ye mapon school ne ye kyese okare so nan ha ya de kasa kase faye ho a onjene ho because of yete kwan ho nti sanka mo beboa ye mo behwe na mo aka ho asana ja mo akura na me ye akoma so he ni se bi ye pe ya no aduane ye ni so
deɛ mo ayɛ ama yɛ nsɛntwerɛfo nanso mpanyinfoɔ nya hu deɛ mo yɛ dɛ wi atimi akurafoɔ fa ɛno an bɛdɛ hwɛ bɛma yi bɛdɛ bibia na sɛ nipa na nya ba papa ntena bɛdɛ hwɛ nkora no bɛdɛ na nworo bɛ because say ha yɛ wi base ha yɛ anworo ba bia wo de bo bɛ sesia bra bɛ hwɛ adeɛ wo ba de kura kita wo de agro bɛbɛ gyi ne wɔn nsɛm anokwasɛ ne sɛ modi kan ba ha ne bɛdi nkɔmɔ bebree fa saa market yi ho na yɛde wɔ mu ne sɛ bribia yɛbɛba ha bia na yɛnya problem foforɔ ɛne ahodoɔ a yɛkɔtie yɛyɛ adwadifoɔ ɛma bi a wɔn ɛwɔ brekum Rawlings Park wɔn ne yɛkɔtie yɛ no ebusia yɛntu fa so wɔkɔdeɛ bresia mu otu a ne sɛ mojabum kɔpie mu ɛwɔ obi ɛman so na India man mu ɛhɔ ɛna yɛde wudro yɛwie a yɛbɛkɔ Tomantina Festival wɔnom so edie yu ase ɛde ama wo na ɛnra originaye ɛkaseɛ sompa yɛbɛbɔ wɔ amaneɛ sɛ China foɔ sɛ wɔn mega dam no ayema enti wɔnom bebie na wɔn ɛbɔ adehye kɔkɔ ɛsɛ wɔnom hyɛseɛ kyekyere kɛtɛ de go ahobɔbɔ de camps na wɔn hyɛseɛ empake wɔnom ɛnɛma na wɔnom so wɔdehye ayɛ tukɔtena enipa bɛsɛ aduasa 30 ɛna sɛsɛ yɛso wɔnom afa emu ahyere wɔnom ɛnkwa ayɛ awerɛhosɛm pa na mpanimfoɔ akyerɛ mu sɛ wohwɛ mu a baabi a Hindu shrine no ɛwɔ no no ɛbɛn Kashmir no wɔn mu kyerɛ mu sɛ ɛhɔ no ɛna ɛhɔ no ayɛ hu pa sanse nsuo na tɔ wei ɛyɛ nsu brantam a no ɔdene ɛna atɔ a sɛsɛ no ade suro ɛne hu ahyɛ adehye emu na afahyɛ bi nso a afi bia aya wɔn di India for no wɔn di Spain for we Spain for afahyɛ a wɔn se ɛde Tomantina Festival laka ho ente yɛ la Tomantina Festival na afahyɛ afi bia wɔn di deɛ yɛ ne sɛ wɔn entosia wɔn dua no Spain no na wɔn ahyɛ ho fa na afi bia no wɔn se entosia fi ɛbai a ne tɔn sɛ deɛ ɛkɔ etu hyɛ Facebook ni so afahyɛ ne yɛde to so ɛyɛ sompa 106.5 FM bra bɛhwɛ sɛ deɛ wɔnam afahyɛ no wɔn di no enti afi wei ɛyɛ deɛ ɛtɔ so mako aduo wɔtwe enti 80th anniversary of La Tomantina Festival ɛna ɛkɔ so yi na wɔnam so ɛkɔ so ɛwɔ wɔnam kuropɔn Spain a ɛno no ɛyɛ Valencia ɛhɔ ɛna ɛkɔ so no wɔn hwɛ anim asɛ wɔn anya adehyia mɔmɔ metwa nhyia aha this is it ɛna da Facebook ne so no ɛyɛ tomatoes enti we no wɔn abrand tomatoes no deɛ wɔn de agu kan mu a yɛ tin tomatoes ni bie no wɔn de adwale wɔn ho no wɔn de asra wɔn ho etu ni mu obi kura wudu saa fahyɛ wɔ yase a wuhu no esan sɛ de wɔde tomatoes yasra no ho nyina from head to toe no aya na wɔn anima yɛ sɛ kaka motobi enti Spain wɔnom so wɔn hwɛ anim asɛ nipa bɛsɛ 22,000 ɛna afia fahyɛ no wɔnom betumi abɛgye ntreha ɛwɔ mu a wɔnom ɛde ahyɛhyɛ soɔ na wɔnom kyerɛ mu sɛ saa fahyɛ wei no brɛ ne bra no wɔnom yɛ a from afi apem ahankono aduanan enum 1945 ya wɔn hyɛ asɛ di afahyɛ yi afi wei die paa ɛna ayɛ krabɛhwɛ ya wɔn mo sra adehye amama ahodoɔ so mo betumi abasan sɛ entos no ebu ayɛ entos fufu lafo ɛwɔ Spain potamwa no mu a sala Tomantina Festival yi wɔnom ɛde ahyɛ so abusua yɛnyina Yesu yi na pramtobra kase a yɛde som wɔ every sompa 106.5 FM akra so no yamu ni kwa mu sɛ epen safei ɛna waso wa fidi a ensɛm a yɛdedi wontua no ebi eni yɛkɔpie mu asante mantem awrahosɛm ofri wɔ ba ne sɛ soabe post office edwadifoɔ yɛ wɔ edwa tom amami kasei shops a ahye no enya asɛm ketewa atututu ɛkɔ so ɛwɔ banyiri no maame na momolate wakwakoyɛ wɔ mommoa ama yewura chiwete ɛmanamo Sofu tewia ɛyɛ deeper life asɔpani ɛwɔ takwa nsɔyem awrahosɛm ne sɛ polytank bi ensu ahyɛ mu ma 3,000 liter abɛtɔ ne so amuati na nanom ensiedo wei ene nsɛm afoforo bi ɛna wote wɔ premtumre kase boy emo kase yɛkɔ Facebook here na yɛmfa mu messages no emra yɛkɔ de na yɛ Hajia special local food aduane papa efi edodo na commensa pilatu na kase yi wɔse my MPP family wɔse nyina yɛnkɔ bum na yɛnkɔ to aba no emfa ma Honorable Solomon na somedu ɛwɔ akotia wɔse akotia for MPP
MPP for akwetia anyway wase odinche akase kwama nana nkan ya dodo na friend Kede Golden Boy na afi Haji Safia Mohammed wado ebeye MPP National Women Organizer hopeful komensa pilatun so ade no keke kaswa enso na ekase wase wotie live and colored ewo American Town Kenke House GBC give Baumi another chance wase IGP ye hia sumdwe we need peace IGP ye hia sumdwe encha akase enkonfama nana nkan ya dodo na friend Kede Golden Boy and afi honorable Mavis Awakumsin keke so ade no nana ekuamo aboate Abelekuma Central wase AK Dr. Baumia will lead MPP into victory ono ne de no say Dr. Alhaji Mahmoud Baumia wase ye man kwan no na 2028 aba ye kwotu onum senku de kia ne ke ebeye ne de wase nchi akase enkonfama Godfred Ayim ya dodo na friend nana nkan na afi Golden Boy ya wo mo Kede constituency nana ekuamo aboate so ade no teacher Kojo Tepanyinesi so and ekase wase MPP must do the right thing na just say ya wase MPP for eye de se na efata 2028 aba ye kwoto no wase ye behia asumdue ye behia nkabom masa se praye wo yi uyi ba ko ebu kabom anya de bebu nti no ye nya asumdue wo MPP abanyekuo no mo Raymond asumenin ampofo enso so wo hwe ye live wo eye achim bomb so osincha akase nkonfama Godfred Ayim na afi nana ankan messages na doso yakase yakane a ade beche asayenti yamvensi a on ewie apesimakafoɔ yɛ miɛnsa medi ɛne ɔbaapa nana ya kɛkyerɛ na afei triple A man Ejapia APAM DADAA ɛna Abena Adepa Kofi ebusia ewie ya nase ema monitia adehye mobro wasam eyo biasam is up next. Kweku, minim se wayeshe. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and